Onia, me mobi biara chi mobi bia kwa bado ba emergency Ghana TV so. Na so ye ya awofo ananse wo ye awofo parenti. So obi bema aba wo se ope obaba aware a. Ehwehwemu ben na obeye ahu se bia abrati o so ope me ba bai aware ni we ni papa na se otise nhwembe na beye me so be fa comment ni mu na wo de aba. Ena afen so oba wehye wo bi e wo kwan so. Ose to ade che no. O to ade ni che ni wie no. Ose wo pe de ba question ena bebusa no. Ansana wodo number kra aman. Ebi atu abrant papa bi ene ne baba bi wo hanum se ya. Yenkonkosha mane atu omunye amanewa. Sesa mane we die esopa so singom. Na ni nya eche kra papa krapo ye de boa abrant ne krampo no. Asaba be ye ne bone yenkonkote mu nsemembra ne ba so a ebi santo so be sa hwede aka ho. Sabnase entu nsimfimfini na chirichirib na yentie kwabe. Yo, pa chane me dase. Me chia obibia watie nkan bia. Okay. Masamane se enaka kreme ohona Abran TV ehunu me ba epanyi bia na osinka obe wa na so ne betena. Nti enam ne saa no enti ama me ba no ene no etena ya na omuba techima na se watimi nchen kakra. Enti omoti ho no a enaka kra no yese wanya adwuma bi ekoye. Why say Abrantie no de wahunu oba no na je se wo ba no e de na ba betena ne so o de na betena ne so ye ofie mpa chwan enti enaka kra no wo yese wanya pano dwuma bi ye na jaye nyina ye hwe na ye ne no ho anti pano dwuma no start ye me se bosumi mpo anhye de nuru sa papa dafi de tie ya ne se pano ura se odineka na inti so an first kana ma oba mi ache no tina di kuwi an ya se o ma police fo ache no inti o mo che no no na che se kwaya ahomete bi se na me ba no so inti na oba hono inti na sa se o ka se yen hwe ne sa ne mfa ne nkwa edru be fa ba bi na kwaye asefem kakra inti wo ne me kasa ya ma meti ase se me kwako beli no na ja se edwuma do no bi en ka ba se o se ukoye edwuma oforo na de bitua na ja ye kokan inti me kura na msi mi meno inti mi be na ese mi nya na busuani bi kura ansa inti echiri no be ma ne ka kire me ba ne se o de be me bi ba se ne papa ekuma no inti ne papa na asoma no na o so firi ba bi ani inti ne papa na asoma no se o mesi na nan na yen hwe asam ne nka ena ma metimi enya akukudu am di bele no nti bele ni wie na se de ayen se o ma hye se na otwumi no se itimi diska ni biba nti na de ben sa Abrante ne kram se obekọ na wakopa adwuma ye be ne nansa so no nti wo koi nti na otwumi no so ye no na ye ntene nka nti akiri ena ye frɛ no na yenya no ye se wa ye adwuma nyisika kakra nti ka odi bi beba ama ya de ateso nti ye hwɛ ne kwan a sika na ama nti ama isan se woni oye na adwene se obewale me ban nti woni no kɔ na busuafo bi wo sehwi baby e fro patabo so ama ye kɔ no wo fa ho ama ye de asem ni nyina akɔto nanim na chese wo ba no nim sa patabo so ho dada pacha enti mo kɔ patabo so ho okay ye wo baby ani ho enti ye ne no fa ne kɔtena se kan ya e de asem ni nyina ato nanim na wo se wate nti asem no so e pempenu woni mu dada nti wo frɛ no fa ase no a ye bia sanka bia obefa nanka obisa na ho asem enso ye ya no fa ase na amfa nti yetete ho a di nkomo kakra na no fa ase ne fa e frɛ no na ono ni di e ho nkomo sika no nkomo na me ase sehwi no me nhyɛ da ntinti no na ase me nti sehwi nti na omo ka ne sehwi kasem nti de no fa na be ka kyerɛ yan ase wo se we bisa no sisika no ka ukwale bia we animu na wodi sisika no ebeba nanka ye de akotika ne subi na no fa ne ni di nkomana na okati phone nti firi ho no fa ne frefre wa fa bi
nti ne yɛse a tintin na meyɛ sɛ ne saa de yɛsɛ metimi hu ne papa nti ɔmo sɛ ne papa no so yare nti meyɛ sɛ ekwan biara so no sɛ me ne kɔ ne papa ne ho nti yɛfa ka foforo firi patabo so ekosi subrin kwanta san fa ka foforo firi subrin kwanta wode kɔ baabi ɔmo fra wa aboabo nti yɛkɔɛ no na ɔmo de yɛkɔ ne papa fie ne yɛsi wɔ pii kakra wɔ kuro nim ye twɛn papa no yitu akora ma ne chini kuro no nyina wɛn ho no nti na de ayɛ sɛ ada no anya hint sɛ mo ba na ba chan de minti min kyerɛ ne wɔfa ne frɛ papa no ka kyerɛ sɛ ɔde hɔho bi ba ne hɔ ana ne wɔfa no na ye ne kɔ hɔ ɔno akasa ka ho bi ɛne yɛkɔ de ne wɔ mu sɛ tama ne yɛ wɔ ne wɔfa ne hɔ no ne wɔfa ne fɛ ne nua baabi yɛ sɛ ɔkyerɛ de wɔ baabi ani hɔ ɛfrɛ ne de asɛm no tu n'anim nti na nua ba no ebu ofuro ka se akora no saa boy no ba ne hono mu ni 3 days na ne ba no anka bibia nkyere no se bia sei ana papa no so yare enti ma yen kwa sa asam na nkyere ne papa enti me agye di se bia wa frɛ na ma na pɛ baabi akɔtɛ we wa kɔda kokɔ ofuo bi mu kura adwene ne ho enti na ye kɔ ya ye hu no ana me den kra ene me telephone number gya sanka papa ni bedru fie nwumra nko mfrɛ me kora nanka me fa asam no ntu nanim nanka ehun mu ayi bi ode be manka me hu enso me kan me hwɛ kwan abepom na me kasan papa na amfrɛ me na me ntimi ba na me de asam no kɔto police fo anim na wo mo yɛ sɛ me de me na bebe ne ntu mu na me na mu hia be ma ni firi me ho nti na kwan bia so no be no so no akɔyɛ sɛ si aban dia sɛ yi kan ba kwisi be 400 million enti yɛsɛ sɛ me so me yɛ ho hwe a enye yi enti ne yɛsɛ me de be dan mo sɛ mo adawroma mo nya me mo ani etiefo nyina na saa be ma no e bitima hwehwe na ma me a ne yɛsɛ me so me hunu kwan me fa so ti masema me de ba ya crash no your friend sɛ kwabe your friend Clement na ni fie din na wo fɛ no kwaku enti kwaku Clement saa mum na magye di sɛ frɛn ebra obetena ofie hɔ no tena hɔ di na hia ansa na saa asɛm wɔ yi ba ɛhɔ de wani bosome kra wɔ hɔ wani bosome bɛ na wɔtwe mi nkɔ ne miɛnsa so hɔ baabi ɛna ɛka ɔkɔbɔ wɔ pan wura hɔ no ɔmo se ɛyɛ sɛn ɛyɛ 146 ɛka kɔ 150 million 146 ɛkeka kɔ 150 million na ɛka ne ba ya yɛ kye no no mubusa krakye ne sɛ sika we deɛn no ɔde yɛ ye bisa no sɛ ɔde sika no yɛ dɛ na ɔse sika no ɔni sika no na ɛwɔ kam ya na ɔde pan no kɔmema nkurɔfoɔ mu gyina traffic mu no nti no sika no wɔ kam nti wɔni ɔfa akrata ketewa bi atwerɛtwerɛ din ne ade gu so nti ne ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɛno nso na maa me gyina sɛ saa de ana yɛ maili no na mebɛyi ne nkɔ wɔn de ka ne hɔ na wɔn nkɔgyegye nti wɔn kɔgyegye ka ne biara de ba ya ma pan wura no aso ɛfɛ akyire nso kɔgyegye biara nti stella wɔn kɔgyegye ne nyinaa akyi no ya wɔn san ba apolisifoɔ no bɛyi bu akonta no sɛ stella wɔn tete firi mu na yɛ sɛ saa ka no 146 million na yɛ sɛ utua enti 146 ne de na che se eye janiu se krakye na disesika no enti ma won so gitu mu se obetua na se di bill na oye se oba kopa adwuma ba aye na nka ode abetete na firi ho bepem na mi hu ode wa besika no ti se wona posifo no yere wo se ubebedi krakye no enti fa ne bra anya sa de ya na em de me kokot na de mra ne se bia omo ne medi wiase pɛni na bra wo fie a wo ba no krakye de ba ye no di asɛm na wo ba no bɛka kyerɛ wo sɛ wode ne ba hɔ no wo ba fie hɔ no memfa ne sɛ wo fie papa panyini ɛna bɛma ba bɛtena wo ba ba so ɛna ɔne ne te ɔsɔre a na ɔkɔ adwuma na waba enti mpɛsɛ mehu sɛ bra bɛma ne ba ye no deɛn na wo ba no ne krakye ne ba ye bɛka kyerɛ wo and de obeka ya se opese
go wala me bana so ne tena nti me yesese bibi saade a onkofa na busuafo mra anaso ma na busuafo mra na mihu se na busuani na ha mum no ofiri ha na ote ansa na se ibia bibia betimi akoso kra chese wa akoso ti anumu na se wone ne tewo enabe ekobe na otwimi ne ko ne miensa so a wode ekofa asa ka isi we de bae na uhu krache no sa na kakra no sebe panini de ode wani to fom enkanga kra ne se ode na no aba beto baba so uhunu ni suban senyansa se enipa de sebe obi a ono so ye nipa boni o se wo susu bibi oni trim de se obetimi aye nanim se dia wo ya na se wonye ntimi de mi hu ni se na wonye nipa bia o ye nipa boni ebi se nya na wositie no nti ena sebe wo sua adwuma so kora no awo ne nsa no dwuma wo ye electrician ka mu electrician utimi ye ka bia se electrician ya de utimi ye nti eno kora sa atam na wonye yi no kopa no ne bakwa na obi ka se kora utimi ye ma no eni adintene mi se bia wonye nipa bia o betima je sa ade no okay na de we nso am pemo kakra se oba so ena be me ba betena na wode na no abeto ba ne so se me ware no bibia ampem kakra when de se na akoye se ayi foforo nti oba ye no a obeka kire me se bia one no betena no se ebia obedi na kakra wo ho nanka wako eno abehu se wo ye adwuma sese ya o eno wo ye adwuma nti me de me madwena amma so bibia asase bia eno kora adwuma no ye na se wo mamma na dan eni bibia ho anu wotewo nti no wo ye adwuma na adru enwumra na se bia da ko bi ho anu waba ho na nya de se wo se da to papoti yangasa but oba betena oba ne so ansan wo nya se adwuma okay saade we upon experience bia yanyinya ewo ye show we sunti no afutuo nipa amfa saade we ntu wonfo se bema tutuna defie so na oba afe na mehia oba me ba betena oba ne so de mano ato ne so se me ware no a eya ahwesa ba ma no mienu eye nioma mienu ebetumi abase waye bibi wo baabi a wo ho no wo pe baabi abode ho adwa sa asem wei bra na kwasi a champon wo Ghana no no ta aka se emema ye opportunist emema eye opportunist adeketua bi ho bema betumi afa gina so de awew na wanhwe yi a de woye nipa boni de wonyanya de wo se wanya awi a wokọ de woye papa ya adwempa kakra woni trimwo na abehu se bia nsachira ye bia na nsesa ye bi se ope ampa ana se ompe ehu pa abaya ohote sei obeka segu ha why abetumi don sakura eguso no waka segu no mu amame onso de frempon de Lydia Kwame Clement Kwaku Clement Beman sane ye freno sesi owe Lydia Bacho se de minim baby owo na okono kaze okọ takwa baby ani takwa hono makoye ensu adwuma bi wo hono saa na okan na se baby ani takwa ni ho takwa ye Western region baby ani eye Western North pati ase aha enti takwa nko na baby ani nko enti wo kra wo so wo kwehen takwa hono na koye adwuma akoye adwuma o se di adwuma na no anya na watakwa ho ensu adwuma okay na o se woni nipa na ye adwuma pen na ojaye na mine na sa friend se ombra na woni ne mra me ye adwuma na we se wo ko na wa koye adwuma na wa betete e kana e police station hono okoye ensu eje friend bia omfa say wa wo do number friend no a omfa e kopa nzo omfa okay ebra ye chi ni tu mu no
wo ko bu nkotodwe wo ose anim se papa yi wa mo ame a asemo ya atumi o bo ame na ko beli kra de mame wo yes a Papa chai. Ade na wa anko se wo ko beli na akosre o papa so papa ne beli no. De me busa we otima se. Aha, adentia. Say ya wona ye o guy. E na o guy na abenya asem. E wo so. E ne ache na kotum. Ade na wa anko beli no. Na akopa o papa mum che so papa ne nko beli no. Ye che no. Na me ko na osi kasa den kakrama me ko na osi police ni se ompe obi a oti kromo na o mebe no na enu achi no yemfa ne busuani nka ne ho na yemra police station honom enu nti na ma me kopa me papa che se ene na mi so ma ne ba honom akoye se akoye pan no adwuma na wanya sa o ha no mu amena yembe no nanga no cross wonye enzo mepa na chewa na obi no edemame Matiasi o sani ye pe obi a oti kurum ho wo sa oti kurum ho enti nanka wo ubetumi apani busuani aka won so ho ama makwa akubeli kwaku frempon kwaku Clement meboa enti ade na wa anye ne sa nemom o papa na akosu kire ne se ono na emo anko beli krache ne mfama wo ono nkwa na minim no beche wo mu se minim amafo bebre wo kromode enso ono ne me papa me timi akama asem ememe bro eya biwa no ate mompaja de ne nkosoro kakrama no ememe bre endi sesi a Lydia ugitum se waka papa de ato asem pachai aka papa to asem okay me enhwe be ma na se kakra mpamchew ebe me ya ye kan mutie ni nyina na mo boa yen sesei no wode na sia ba be sika no adwane ma sesei asew ni mom ena posifo sano kire se papa no na akwa beli krache no enya asem kwa be so na mawura afefe abaya ni tuntum bi o kama pa natural beauty enye omo ye twitwuba mi ntoni bia enya acrylic fo ni bia we natural beauty maami yi kwa be so na sa akwa Clement ufa so ohia no ka kire me na nti pacho mi shia no bantama na me kotade na osrema de se me ntoman bantama hey edwum medwum no na me kodijwa aha na obeto me wo ba bia me kodijwa no na me tobode no se me osrema de se me ntoman na de kodie ni twem na ye de ade sweet bar bo fruit ni sweet bar aha ena me de me to edema no o me fan se wo koto board o ena wa hu na me gina baby a body run mai obeba na obekan bia manti na me gina ho na no ne ma ni oba me nchen enkomodidiem no se me to ayi na etwam ni bi ma no na me to bi ma no na oje me number wo to ma ni wie ye no oje me number se ono no dabi oli hwe wo ade sweet bar ni twam ena oba wo nchen se oba mesre wo to sweet bar mamie no se kom de na se osre ma de nti nam nim se kom de na me to ma ne de odi ni wo ehwa ena mato ade ama wo ena wadi awie me number de wo gye aye dai ubisa ne saa number de nti ma ne je number ne se na okobode ekwan so ono nso kobode ekwan so oye driver ni oso oye driver ni na mi sada so oye mecha na so oye driver ni na oye adwuma wo edum otra efro simple na no oyi ne board ye na da bi ye omu station na omu lodu ne ma wo ase biscuit ne ehon kro ne ba no ewa dum ho abinchi ana edumpe edum wo sane free FM station we hello ana hello sane from say omoshe tokrom ho baby tokrom ho no baby na omulodu sa na ma biscuit ne de ko ekwan ne so iti se omo ba na omo afa edwadifo ma no ebo de ne de abeyi ni race course ne bantama ti sa na o kan ye de kire o iti o ye say anka aha bode ne bode na ho na efo iti memma ni ska na wato
ehodie ni bi e de abreme eno me to we ne ma ne wie ne de ma oje me number kodi ne ho no okay eno a chance na obeka se enti onya wo number ni wie ye no e no ofre o ana ofre me na o ba na o se me send sika ma no to na me se miniska e wo me ho a me send de ama wo atobo de ni bi de ablem no see you at one day oba obedura nti mi ban se no na body enimu en adwuma na woye no dijaye enti li enka eye body o eye de na afa die free body na ba be dane me no be twempna eye dey so bisa me sama wa na me se me wa debi eno o se ni ono nso pew ena otumi tutu free na dafie so e wo body adwuma mu e ba betena wo so e wo tachimai atwuma tachimai de chene se na okokwan so na biwa no kakrama okokwan so na oba na oche Friday no abeyi ne niema o ma beyi o mo niema no bi o ma sa aluda kana se Friday ni bi ona so ya oba ya o sa okone wo fa ne ho be eyi ho no patabon so no se wa ntimi anko ho de a na waba menchen eti enu mu no dijai bode na adwuma se wanya paano adwuma bi o koye wonchen abeba na no de ba benya paano adwuma no paano ra no wo ye kuro mu ho no ma eno ode benya no ode nya na ne number bi no pe driver no de eye o friend no se ne ono so pe driver ni womla no ne ne nya adwuma te ho na ode nya adwuma ne de eye de ne kabai no dem pa chende minim sa wo na ye wo guy o ti definitely una abetumi ni na di nkomo kire se 146 million ka ena obeton paano kra sebe na ono gi free papa ne nsam sai mo de ma abonten so for no om de ma om sai mo de ma abonten so for 8 series enti 8 series ne sa na aboa no ama yenya 146 million enti me calculating no office okra na how many pieces 1000 plus something ena sa kakran ya na eka na guma ba bedru 146 million ena ono wagya hoko ede twa to a wo frɛ no okoye ni twa to a wo frɛ no ma ne peke no enkomo be na nidie enkomo oni midie ne se wanya sika ne bi wanya 2000 na o sende aba na nke de akote kanu su bi no bizan zo sende mam papa na se me na msi won sende mam papa nti ade chen blanda na mfrɛ ne se sika no se wanya on de on sende mame back wo meme phone so na mesre na on sende mame na yemfa nko nti free blanda na nwumle ko ebesi ne de me frɛ na ko onfa ko enso onfa onime papa number mame nso onim number omu nyina mu bia frɛ na ko onfa emema ye opportunist afemi ehwe opportunist asem no ebra ofiri ha okoye no okra o se okotakwa die na amwa confirm ana wagye di se ya mpase takwa ho no wampa be Sunday inene 1 week na oba bi frɛ me wo number ne so frɛ esi me number ne so se wo hu me number yi wo Clement phone so na se de we see store mi din I was no ye na yin ti obisa ne se ye hwan ne die ne me no se enye ne hwe ne me it was on the oyi number no secret free ne phone so awa ma na hu it was wa yi be se be bo so menti numu ne kwasi ada na o de frame no kwasi ada itwam ne na wo cho de frame se obisa me nipa ko a memeye sada se me nipa ne te ho ni bibi ne me anase nye ni bibi aneme ana me ka che ne se ni se na nipa no kra me hia no na se ni se na ode ma beto o ha mu anase se me ne me papa de abeto ayiwo police station sei eti me ye me ne ni di nkomo wie no no so ka boy ne de chem se boy no kra one no
ɛkɔ baabi a ɔwɔ sisi okobisa bisa na se na yɛse wɔ ba baako obisa nso so kra yɛse wɔ mienu enti obisa bisa nsɛm bebree fifa na ho no ndo yɛ ndo obisa nsɛm na die ne me na ɔse ɛnyɛ ne hwee ne me enti ɔyɛ no tie ma asɛm yɛ na mbisa ne sɛ na he na sisi wɔ a menya na ɔnkyerɛ me ɛna ɔse baabi a ɔwɔ deɛ wontimi enya yi na ɔde no kɔ hɔ no kora nwumre na ɔde no kɔ anadwo na wɔsa ba na homache na ɔmo bae enti ekuro no so de ɔnya na me yes a me kora ofrim je ɔka yem sɛ wɔkɔ takwa akwa kotwa nsuo na ɔse a ɛna yɛ takwa hɔ na ɛna me sɛ na takwa no blono beso na ɔwɔ sɛ blono no so so de onim hodi ɛna ɔyɛ sɛ na saa de a ɔne boy ne be kasa a convince na watoto na no de besie bia no obe frame aka kyerem e free sabra no so besi nde on frame bi e ma me friend kwasa nka wona me papa nka sanso so wo se we ndie police station asem no won de won ka hu bi ma me mfa no me ka hu won ka hu hey 102.9 FM asemo enti takwa ho ne de watena hoda na ge na frame ne kajem se okọ ho na obi se bisa nsem yese watena ho aye adwuma pen ho na okọ e na wasaba yose so wonene yese so wonene wo fa bio se ne wo fa otwa nsuo na onene ye adwuma se bibi sa na ge no se hefa na no ote ono kọ de nchen watakwa ho ge ne se wote nkawe ge ne se wo nkawe e no okọ nti ho a okọ we ne ho takwa na okona ho be o baby a wona na waba nti so okọ ho kra ba ye no enye yi no de be frame a baby same same de no okay at here for enti asemo a ewo yanim sesei eno no Prembe Christopher I'll say Nana ask the lady for me because she need husband. That's why she trusts the man na. Bema na wo jinidi. Na wo jinidi. Question we dear. For so. Na wo jinidi. Na me jinidi. E na afenso so question na nipa na busa no. Say ya ware na wo pe. Enuntia mami mpebi ma osisi a aware menya bia ma osisi a afidie ya so Ghana for me ma e peyire ene abruchire for me ye Ghana for a e peyire bi nie fane to so mami a miura mami mpebi ma osisi a pa no 1804 ediko wo say wo pebia man say ya me na me pa ma no we dia ya me na memo onyi wo ba ma me na me pa ma no memo onyi wo ba ma me mpasa awura yi obe fast stress mu bio 400 million to pebia wo 400 to pebia wo bia na nyeska no ntia sa papa de ye nye papa mprese ye pass da ye de boy ndin se de that's a boy me ha me ai Hami, don't disturb me for I'm the not kids. Disturbing you. Enti make oba tuntum kama asemu a Prembe Christopher ko bisa ye no eno na akofa sa asemu yaba o ane eyampa kunu no de na ope okoje krache no edi not knowing say opportunist nature in men no ono wa activate ne de eno de pe oba bi adan edi wode so akwara ba ya tun kama hwena nokra ne kumi ena me pa samiti hwei na ma wo me baba na me baba wutimi fie no akofa ba ma betena osu me ma ne ntena kire ne ono nko no mfa wo nko eba yiye yasne yire yiye hwe na mia mabobo ano pe na abrantie me ye wa yiwo engume so sa na ye no kama
onye obi a sebe osobroso na wo hwe form a ekita akwada na wati ase saa nyoma we bi nti eneme ma binum dwa mema ewo won mu abrabom kire se obeyi ne ho aku ne ho e de ama oduru de adin nye ono ane papa no okosu a kire nse papa wa amoa me a be ma wa ba betena me so na hwe asema asa ato no nti wa amoa me a hwe papa wono akora wotini ba bi sesei nyame mfa sama papa wei ya twe no pa na kogina seni anim na jeje akase krache na ama yemfa papa wei nkotum mfie num kura na adwendwe nti papa wei bekwa akwu prison nyame mfa sama wahu enti abaye nya ne ho ku ne ho te ne ho ase de ma krache no the opportunist nature in the men no ono aba activity ne de e wa abaya we so nice girl ye chire ye hu ono no na chi anza na aga say ye kan say no efiti ya ne ya de ma ye nya ne sa o ye be hwehwe mu papa ye hwehwe mu ni ahwehwe wachi ni ahwehwe wasuntem ni ade nyina ni ahunu say sebe eye ansa sa na ye faso a ye linkage no enti abaya ni nie we de anya sa me de na eche dabi medene chiramo keke medene chiramo keke nice girl nice girl barabasa abasa chira krache no ona na nnetie enti ni ntwom ba bi ade wa na unim chira se unim free ni trinwi so fane kokoso be fane furum be fada hai nyina be fane sre hu besine na ase nti una betumi a describe di chira ye what to say we ni petuntum na oye tia na mark bida nani baako ise osi onya car accident na yine beda o asebi ba ye no sani nua baabi na mokọ patakroso ho no patabo so monne no kokasa ye ma yesusu se on ne frɛ papa de wo ne kura ase ho no ono mo je ono ankasa ne number eja no me frɛ no amfa o frɛ na me frɛ no nua ba na amfa ebre bi na me frɛ fa ye na me bisa ase asomesi nua ni a wose da bi nti ifiri ho no me frɛ ni bi ma amfa o de what to black ko pa so amfa asembe na eja kwa me wo pese obisabusa na me nkodi me komodi kan aja wuhu abante no hu obai na otehin ubisa ma mi mum de me misan bebia na ote but obai na obeka se openo no obewale no na misan bebia ofiri ema wo kire me bebia ofiri nyina nti na me so ase bebia ni wonso minim ho yenti wo kan ye na ma me kura me bunkuru na be mbembe no bi me pa chese kumasi ha no unim bro no kura na ote so da bi ene de minim na wa misa no so me ene de me misa no so se na se okọ na waba se na waka se wo ye ka adwuma ne nti okọ na waba nti na me misa no bro no kura na ote so oba abantie ya odi wasimi ubisa ne bro no kura na ote so kumasi ha na ose adwuma na omoye no ka ona na emo baby da wo ebuakwa na no wo ka se ho na oti wone ne ko hoda hode ma nko hoda wanko ba bia na oti ne da ebuakwa nde o kan me na nko obatena won chen no na sabi wonne yi akohoma ana wona na wi Debi, me ana na me yedwana mane. Hey, ayo opportunity stampa. Aga ni opportunity. Wana na yedwana mane di. Kasagu adi no. E ba chan. Wo be hwem so pa ope fufuo. Fufuo. No ope fufuo. La supo. Emo na no opepa. Emo ne nkwan. Abe kwan no ope abe kwan. Fufuo nse na ope. So di sikanim sankofo no ona be kire o ya fa beef tum oda ya se fa bi kan to na ntwinam kakra fa dwene kakra wo no
wobenya tilapia kora ya to bi na to mami nkuma kakra bi va to so saa de o ma akọ homa o kire de ope yi bekra enti wusia ni pa ni sika sen na wo hwa abedi wo ni sika bia ni me ho o ni sika ma wo da wa yi sika ma me a na bia me de to da bi wo hono ma o free kwan so ba na me kɔ no hono dwomo no mo ye ya na bia o ka se nwufu a wa yi bia 50 cedis e fato nam enam na bia no no ne de bode ne banchi bia ka ho ne enti wo benya pan no adwuma no ni obetena wo so obenya pan no adwuma no no te pan no ra ne fie o ma ne dan one ne ye fi se pa ayi no o kontam ka no tuntam ahomache ne de ko pan no ko ma traffic for mo enti no kontam enti o ko no ma ada se bia se week ni bi wo no ma daba ku bi ne bia wa bafi na o sa akọ yo bakra na wo ye pan no adwuma no be na wo twemienu no woni wudi nkomo bi se papa ye ma miska ma na fa me so ana me di mo ma bi ekọ ayi akọ ma fa mu ntwi aka ma me pa cho pan no mu ayi de woni me ni emu nkomo ko si se pan no ra na frɛ me se wa che no da Hanum police station na wo na mpacho me yede me sere ma fa wi ntwato okay ukunu a wonye adwuma a woyo wa mi se na adwuma no mu asem da kunu ya de ya yimu so abetena na so nye kunu ba to no official kunu wo so wagina tum wo fie na wo na wo ne ba biti okọ ye nyina nya wo so na ba beda na mpacho me da se oba de chiame asembe na onso awura sase mu e de adwendwen abeto so pa ho papa bi nkomo ano obo also no high blood pressure man for keke wonya bi wona ni wiase da ombuza nsa adan o se hwe sa asem to na betumi afixe de mentumi fixe no mada o frame amada yeah eto de bi aya na wonsem bi so a yewu he e ba sa de sa police we mu make good use of it ko bonsuo nwuno ubenya kubensuo kura numbi ebe relax o da de ontumi fix no opa dumo phone kura da we fato silence da e frew anamada oba de acha agra de na peso awra woni no esan bosome sai na otwesan uchi a no nyina bepem ebra ye che no wose wo pa wo peneso ma menka ni sei me ending ni mu na ohia me na o se me penti ma se June ni mu e na o bebe hunu ba bia last year sam na okay ai June ni mu no be hunu ba bia metie ndi on kwadan o ba fie no eye na odana oba ye na nam de ne kom papa o se abranti amenya na o se o pemini ina oneni e kasa se o nye bibi kakra bi kura na onfa emeye edi sen na case ni see case ni de January afiye into June, July, August, September, October, November, December, January into 8 months tupa boso woni ni san boso me nwotwe ohun senkyere ni bi ohun bi e kire se nipa na me ni tu anamo no eniema bi hwehwe maso wo she bibi nso ohun bibi se bibi se ebetimasi me start na me ye wo ho me de ne ba fie no sa ho no oye yi no o ka che se mimi ntina wa ba ho ni ntino obi ono obi di nkoma o se nipa asimasi efie na metie enti oba me homre wokoto da me wo ekuro ni mu kwana no ho ena okọ baako mai baako bi kana ho na mai ne se ne ba se ne ka ase ena o ma okọ so oba timi aye na o ma okọ hwe na aye wo ye ya o mo ma osika se fakoto ka light ni sika no
ama nti saa na o kyerɛ sɛ hɔ no nti saa na ɔmo ne ba me so ɛwɔ me fie sɛ nipa asɛm asi sesei nipa asɛm asi sesei na wagye sika nti ɔyɛɛyɛ no da no ɔbaa fie hɔ no ma nwummerɛ ɔbaeɛ na ɔsɛ asɛ na mesɛ de asɛm na aba wɔamfii me wɔamfii me nti ɔna course ne ba saa yɛn nso ayɛ na wɔde me phone number nso asaa mema ɔmo number ne ba saa nyɛ na me peke baako na meyɛ na msi woni hɔ sɛ menim ade asie nti asɛ na ɛhɔ koraa me sɛ etwa nturo bi anaasɛ me defend no nti me wɔda na ma me frɛ me sɛ obi aba hwehwɛ nipa asemesi na msi yo ɛna ɔsɛ so wɔ hɔ a me de no me koraa me twa ntoro wɔ hɔ sɛ woni hɔ ɛnso no ɔhyɛ hɔ ma me yɛ sɛ frɛ no bla na me frɛ no de no kɔe wotwa ntoro no ma me san ma wote ne to ne ma me mpɛnsɛmfo ɛna me de no me frɛ no ma ɔkɔe na ɔne ma nipa na wagye ne na ayi no ehyia na papa no ne ne ba ne yere no ɔmo bae na ɔmo ne ne tena ni mo ɛ no se sika light na kakam watɔ na kakam na mse akakam se na se so fulai de obetimi akwa akɔgye wo co station na afai de obetimi akwa akɔgye eno me kan ya wanye se sika no wadi o sese yo na papa ne yɛ sɛ wɔbɛkyɛ ni bi na watu yankae no eno wɔbɔ ne so bɔ no mfama no enu mu no okonya adwuma yi so yɛ ya wayɛ ofrem sɛ wasendi bia ma ɔmo ama na kabi nti eno saa eno case ni de ɔmo ama me so bi minim sɛ watu awi ana sɛ wantu awi nti saa ohu saa yi no adwen bɛ na ba utrim ansa na paano case ni bɛba na ohu light asɛm no adwen bɛ na ba utrim ya paano case nso baayɛ no adwen bi ama utrim ma nwene bɔni bi ana sɛ ibia ankɔ akyi tobo de edi kan light case aba ɛkwan a wɔka sɛ car light ne car cam na ye ball no a ye hu hwe to de bia sɛ wo kora na odi ne sie no ma meteto ma okoyi ne ba no ɛno da nkyɛn baako na afei de pa no insu case aba ame ache no first why na ringe bell bia wo trim anka sɛ de edi nkan si ya we ya bai die ma me hwe ye na mamfa me ho ankoto asem ho bibia sa ama odo frefra nani odo kata nani mani nsa wo wa ware pen ba cha debi wo ware da debi ndika ukuna edi nkan nie ana wadi kan ni bia wawo ma me mhwe se ha adwea wo ngo da debi sa ena nye be ma we na aba ma kwem se obeware me ebi aba ekodi ebi aba ko sa eno so ya na ba ku bi na ye sei ono so betwen odi se ya akọ eno de ye bibia na ya na jami eno de different different you ho okay se si ya ye ka sei mukọ yi no na eka ni nyina ye sei ansa na motuatua bia na beka 146 asesei pacho police station de se ye ko no ma mi o mo ma metena bontene na o mo ne me papa ne yi from pelifon na Asia no ma kan nti sika pote pa o mo di 23 so no ye chen for se 18 ta bibi mi hunu sika no ya no ana se eja betima boaye mfitiase no sika ni nyina no na yesa ya otue ya mo ko ne na ka betua ye ka se de sika no de oni ni edigwa no ono na sanu duro bia no aka sika ne se 180 we no si nduru sa duro bia no aka se ntimi de wo mu bobo ni nyina de kusi ya ne sa a chekra no mo se 100 million kura ana mo san ko fefe mo buy mo san be kan se sika no aka 146 de se ne no ne ade a nipa korona se ode ne kapa ya woji last one ciao now one crutch no edidi nkomo no na wose waware pen wawo wo yere
ɛhɔ no nkɔmmɔdie mu sɛn na wonni die no ɛkɔsii anaa wɔka kyerɛ wɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni ba na ɔnware nti ɔde me kɔ ɛyɛ na mka sɛ ɔmfa me nkɔ na ayi hɔ na busua na ayi fo hɔ nom na ɔde me kɔɔ ne wɔfa ɛhɔ nom ɛwɔ pataboɔ so no nti me nso mahu sɛ ɛhɔ no ayɛ kɔɛ akora bi wɔ hɔ anaasɛ ɔbaa bi wɔ hɔ nom asɛm yi baeɛ ne busuani bi ɛbae ane ɔde obi bae sɛ ɔyɛ ne busuani ne papa nua ketewa adɛ na mo nkɔ de hɔ ne nua ketewa sɛ ne papa kuma ɔna ne papa yale nti wɔde no asi nanan sɛ ɔmmra na ɔmmra mɛdi ɔmɛgyina ɔmɛhwɛ asɛm no na deɛ asie no odwane ye adɛ na mo nkɔ ne hɔ ɔno yɛfrɛ ne phone so ɔno nso sɛ wɔhwehwɛ no na wagyegye ne sika bi koraa di na ɛyɛ ne papa nua kuma ampa ɛnyɛ ne papa akyire ya wɔn ma no yɛfrɛ no bisa no ho asɛm no yɛntia no na obɛyi atom sɛ ɔno koraa na ɛnyɛ ne papa na ɔne ne teɛ wɔ baabi a wɔwɔ no nti no ɔno na ɛba ha ɔbɛka kyɛn sɛ baabi a asɛm adura no ayi sɛ no nti ɔmmɛboa no ɛna ma a wɔbaeɛ tinyɛ ne busuani nti sɛ ɔno koraa no de ne ka bɛyɛ 8 million sɛsɛn a wɔbaagye okay ɛyɛ arɔfɔ de arehyeɛ ɛno no nsɛm wɔ hɔ ei ɔbɔ asɛm bi asan asi o saa awura no sei agyegye no a firi asase so akɔgya ne subunu mu no ama sese wɔde ne papa akɔ akɔto kaa anim no bɔɔ ne fo adum ɛsɛ deɛ wɔdum ne fo ne koraa wofrɛ no a wonya no well ɛne ɛyɛnkɔ pataboɔ so wɔ ne wɔfa korɔ no nkɔmɔ a mo ne nadie no momma atiefoɔ entie na yɛnhunu baabi a yɛde yɛfufuo ne bɔ ɛwɔ dwan ne ho na owura yi sɛneɛ abaayɛ yi kyerɛkyerɛ no ɛne sɛneɛ wɔtie yi wa a wɔnya ne ho mpopoyɛ no wama yɛn nso yɛate yɛfrɛ ne Kwaku Clement na wa wodi obi papa ọba wo wawe na papa no wanye wo hye na apo ba akokora ada na wo den papa panyini akosika no na wadwane na ye twetwe no epe no ede na kokko to se ye mfa ne nkonkotum se ye papa no obi ye ni se ya se be ye oda obeka me yetie jataba akra ana montuo ne tesen moma ye hu ye ma office apanso ye da se ene ofake wasi ne nana no mu nyina obi anim se yefre no ofake boy no wofa no ye yefre no ofake na ubodin fufuro bi obi ehu se yo no no kre o ho na abrante no ne wofa ase no nua baba ne sister na frim nti omo ye miensa ema mienu na abrante na epanyi wodi abaye bi be che ne se ohun wahia oba bi opeso ne netena nti o ba na wode na bafie abekire busua no so we dey say asempa okwa akonto mu na wonam na ade bi abafie nti fa ne ko kire wo papa on ne ye ja na busua no so nka ye enhu ana branch nje so yu ene so mo sa ade free mo de ba kuma se o ha na wo beti se abaya ne papa yi aba ne nchen se omo de hye no kwan a wode o mafa so ni na ne papa esuma obi eba ho no mo beli nipa no no so ene se ne papa ni mu bi dia o na ye agya nti ne mo me nkokuro no so na me mfa mo nkonko chia abusua no omko ye na papa ni ho ana mo di akiri gyae papa abusuafo yi mfrɛ no nka bibia wo ho bie mu nkire no nti onim se o mahu nipa no kra o bebeli nipa no se ne papa no soma no ma ne baaye no nanka o matumi ahwɛ no mahwɛ ama asomdua ba na papa yi nso ade no ne ba no frɛ no ne wo faase no ɛwɔ o manim ama ogi tumu se eye no kra bibi saa si na o baabi ye adwuma piska nanka wode aba na o motwetwea nkakran kakra efiri ho no ne wo faase no mo frɛ na o munya no ne fo adum abusua no abone nua ma no mama ne o mo so frɛ no o mo so nya no papa ne de o yare anhwe kra na o ti a ono da wuso anhwe ana no ano no ti o mpese obekọ akọ ka bibi na akọ ka na chiri enti sesei na tie de a
nipa na omoma ne baaye no abusua yi ni mu no omuhu no enti nka omomra na omonko omunua ma no omo nkyerɛkyerɛ mu no omunhunu ba bia nipa no wo se oye no kre se abusua ne soma na ometimi akyerɛ ba bia wo na omakofa ne de nakɔ na akɔkyerɛ di nti a okobeli nipa no na omunhu ne kyerɛ akwan bi nti sɛ omutumi yɛ ne saade afan na ono de ofa ono di nipa woni masɛm hu hwe na abusua no sɛ wɔno mu nim saa krache na agya saa nipa na ɔba yɛ ɔka sɛ boy no papa na asoma no ɔyɛ papa kuma no ɔka kyerɛ wo sɛ yɛ frɛ ne sɛ de me ba no nanka betimi a kyerɛ ne din me de moni din ankyerɛ baabi a wɔte ne baabi a wa mo ankyerɛ mo on de na ɔso ne wɔ baabi ani hɔ sala metino okay ɛneɛ monsa nyɛ saa deɛ wei na mompɛ saa nipa no a ɔba bɛka papa yi ho ɛma ɔmo beliiɛ no so ɔno deɛ ɔbaa in the name sɛ ɔyɛ ne papa kumaa sɛ wate aseɛ ne yɛmbusa no sɛ krakye no sisi a ɔwɔ yi monyɛ saa assignment no ma me abusuafo se na medi ka kan no abrante wanya de kra wo ayi ɔbaa wo se wo pɛ no ɔbɛware no aba ɔmo fie na se asem si ato na se wase be ma aboa wade odi tua ne kani dia wodi de na sini se woyɛ ma papa ikra no omo twin we twi no almost 100 million enye skaketoa o enye skaketoa entombo no mode unde so ondwani ye kwa no mbo no mode nse obeba no be ni hu ano neska ne nso wape kakra half bi no dia bre brodowre ya odi ne kai na wiase mu de obi buo wa na wodi nase adanase wodi papa adanase na mum no emfa boni entua ne ka ye chiwudi ukotu mu wase be ma ne bebeliwu na se na wodi ye ne dia ene entwa yie kra sa na bi mu tio wedi na aba ne ye ka sa na bi mu nsu de etie obi aso bi ya de ma na onkodo na ase obi oni nka ye onkodo na ase na mum no obese gina bebi kra sa boni pa ne di boni odofo wo tisase wadwene esanse emmoa wo so bi boa wo na nso ada na se na mum enkonkogina baabi enkasa ntia no na se enkogina baabi mboni di mboni ana se mfa boni emfe ntia ne ka medi ubesi update bia no medi ba besum na so be like share na comment so fama me media na Queen Makrao.